awodai yɛmfa saa kwan wei so yɛmfa mmɔ mpae ma ɔte kɔkɔɔ so nyinaa ne sɛ wɔna ama asante ayɛ asante asomdwe a wasante ahemfo no biaba nanso wɔn deɛ wɔkyɛ mo ba yɛ nyina because wo hwɛ ɔsɛ to wodi kan a na wo hwɛ ɔsɛ to ɔtɔ so mienu a susuye bia na sɛ nne wo di na woda mo mpae kɛseɛ mfa ma no sɛ onyankopɔn ɔmmoa no na sabi nkwa a ɛdi wɔ mu nya nkwa a sabi yare o sɛ wo nkwa na ɛwo yare a na no nkwa no nkwa a akɔde ɛwɔ mu mfa ma no sɛ de na ndwam na kɛntɛn ɔno ne mpanyinfoɔ ɛseɛ no so ne ɛyɛ Asantehene birthday Jean kasa na bɛtia Jean woda TV ase Ghana man nyina ɛbɔ mpae Jean Benyame ɛyewura no ni akyɛ Jean me mfani sie yi mo kwa Jean ma wiase Ghana man Asanteman Jean mo ma so bie emra bia me mfa so no mfa so manana ye ka chedi ye de wono we de onim ti gina we so esre yankopon se de na ka wose ye kai na ama abra bi wa hana de wo kai se be ya nkoso no betima ye kese no na da wo ti no so ka chede ya me fa we na apanye de emfa ka ye ni we nya wo ye no fa obi biara de ye de enka mo na dwumadi ye de enya nkoso also a person and I say Samri I can come for the bekai it happy di kakra ولكن هل يقضي الله أمرك مقبولا ليعلم من هلك عن بينات ويبيركم yɛda nkɛdi amponyankopɔn ase sɛ ɛnɛ da yi ɔde mfie baako akɔ yɛwura nkwa soɔ me dwamna kɛntɛn a ɛtɔ so mmienu ne me fensoman ne me mpanimfoɔ nyinaa yɛma ne hyɛ den yɛwayɛ ama Asanteman nokorɛ ne me see a ɔde ba Asanteman adwa soɔ wama ahenni ayɛ akɔnɔ wama bibi biara yeye biara wotimi pagya wo mati eka na nka ahini ekofom nanso ewura ba yeyi wama bibi biara fa ahini ho akoso amna ya akono wabɛkyerɛ sɛ ohene ɛsɛ ohwɛ wo manfo yi na mpunkudwuma a wobetimi ayɛ womfa wo nsanhyɛ wo damre fam ɛmfa wani ɛnto aban kwansa aban bɛyɛ ba ye wanam niema bebrebe so akyerɛ nimdia yɛfa so edihine amamre kwan so ɛne nemafoɔ kwan so apagya bibi biara sɛ wohwɛ nimfu a wayɛ ɛne fatra wayɛ afa mfudie no ho ya ɛboa Asanteman na ɛyɛ krabɛhwɛ niema bebrebe dwumadie bebrebe ɛne watotuna Asanteman mu ha ɛboa odi kano wadi free education wonuma mopro wafo ayi nimu ngoma nanso so obi nhwe wonum yeni obi hwe wonum ye ka bebrebe wadi bia ko university wadi bia ko hine fiefie nyuma adida nba ma kwa bukyire ye niama bebre edebua dwumadie yi sebi enye wono na setu ababio Opemsuo na amma ne ho kwan ya sikaduade ne ye adwuma saa na nka hwan bio ahinaba na onso ne die eye krabehwe aba Asanteman ba baba Ghana man ba baba wiase nyina ba aban ba aban bi obaba bia wotim ho oboa ba wan de yo a ba ne fie biara wale krado se obeboa wan de monim binkum wenim nifa die wenim ni sɛ die me yei ɛboa Ghana pai ya party no die ɛboa Ghana nkoso ɛne wɔn die boye yewura yɛ de wase yewura nyame nhyiraw yewura nyame ɛnto nem
yɛwura nyame mpagya mo ahoɔden fidodo ahoɔden wɔ mu na wontimi mfa nsom asanteman ne Ghana ma nyinara yɛda wase